sèdíètì ẹna eh, ẹ eh, forestry commission òrua akwa jẹ́ òwúsú afiri yi ẹsẹ̀ ẹjọ́n ọ̀nọ́ yẹsu ẹniyẹ́ sixty five years ọ̀nokòkò àti yẹsẹ̀ ẹsẹ̀ yẹ́ sixty five bíyà ẹ yẹ sixty seven ọba ìyẹn ne march èntìlẹ́kyesẹ́ eh, asè eh, ní èyí gyi ní okuroma sáà ti sọ so. àfẹ́ yẹsí controller and accountant general òrua ayé ìgyinà òfosúni kàn án hó àfẹ́ òrua àkọ́fíjùmá ọ̀nọ́ ẹ wọ guiac ọ̀niyẹ sixty eight àfẹ́ � director general ghana health service wònye sixty five aforoora asamuol ano a uh, national health insurance authority wòda no sixty four aforoora keikeisapɔ wònye sixty five ce wòlono nso da ghana national petroleum corporation mpanimfoɔ yinyina ɛbɛtɔdwa ɛne eri ewiemaa ne ekobisai ɛne kokoro kooron dwumadie sotiaiman general kwame sefa kan ɛne onumonyamfo kwojú ɔpɔnkroma ɔno n'eyɛ ɔsoafo a ɔhyɛ ɛma ne bɔsɔ nia bi so ɔsɛ ɛnyɛ no kora e ɛnyɛnukur asɛm wɛ ɛnyɛnukurɛ ɛnpɛnimfo yɛbɛbɔ ɔmoodin ɔmoo yɛ npɛnimfo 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 a ɔmoo wɛ abɛnmu yɛbɛka sɛ aban yɛ tese yi paati a ɛde aban ne baayɛ no ɔmoo yɛ npɛnimfo ɔmudim ti sɛ ebi bi wɔhɔ saa ɛna npɛnimfo ɔni yɛ nkɔkã nkyerɛ wɔmɔ ɛna efitiri hɔ a na yɛde bɛto abɔnten mu obiara ɛnna nsɛnkyerɛfoɔ nso tɔɔma ne a ban ne mpanyinfoɔ nsɛ asɛm no nso baniɛ nso yɛ frɛm a ɔyɛ abomfa yɛ mo fa a noba tɛ mi yɛ yi nsɛm na ano ama yɛ na yɛ anka ne saakeke eti onomonyanfoɔ akɔdwɛn pɔnkoro ɛkyerɛ sɛ asanmu na nyɛnukorɛ mumboni nyinaa ntungu esan sɛ san se nsɛm wa nyinaa ama ta nsia ba kuro mu asɛ nkorɔfoɔ yɛm de omi wim obi si mi ikɔfi yɛ mi kɔ ɛ yɛtoa yeah, so ana nansani aba bɛtɔ dwa se yɛsɛ babeto tonkania to, see, to tunkania, na ye